so. Menim sɛ adeɛ yɛ kɛ obi bɛfra challenge ha deɛ nti a me start firi hɔ no nti saa abaayaa no a aberantɛ no asɔ no abɛka sɛ yɛahu no ɔne babu no nyɛ mu no nti ɔtumi gyaa no no yɛkɔyi ne babu no sɛ nkyerɛnɛ ne ba a wo saa bɛrima no ɛtumi si waboɔ kum. Woyɛ wedding nsatea wɔpem no fo. Ɔsɔ masa ehu o. Agya yɛmmɔ mpaeɛ. Yɛda wo ase, Adiyifoɔ Honhom nyɛ Nyankopɔn, wo a wote w'ahennwa a ɛkorɔn soɔ, na wotom obi ntumi mmie na wobie nso obi ntumi nka ntom. Ɛnɛ da yi nso woba atena ase, Nyame yɛ kronkron, fa ne mu kasa. Ma sɛm no tumi ne ahoɔden sɛdeɛ nnora wofa ne mu dii dwumadie no, Awurade Nyame wo kronkron, ɛnɛ ma ne nkyɛn saa. Nya nnaso mu nti mfa ntie sɛ osuani. Ma ntɛkrɛma emu apae no nti mfa nwa deɛ wabrɛ. Yɛda wo ase a wokasa fa ne mu na waka afa yɛn mu wɔ Yesu din mu. Amen. Amen. Yɛda Awurade Nyankopɔn ase ɛnɛ eh, Ebenezer wɔ ha, Michael wɔ ha, yɛ brother Seth, international cameraman wɔ ha, ɛna eh, bra Ike ɛso so ɛwɔ ha. Ɛnɛ wɔn nyinaa taa m'akyi nti Yesu din mu mensuro. Amen. Ɛne Nyame na ma yɛnsuro. Hallelujah. Amen. Na Rich na ɔsɛ nnɛ nka yɛkɔ yɛ teachings no so. Yeah. Ba honhom no deɛ ɛfa baabi foforɔ. Kwasɛm paa. Nti mesrɛ atiefoɔ nyinaa sɛ yɛmpe attention na yɛntie asɛm a ɛna awiei Awurade ɛwɔ ma yɛn. Ɛnokorɛ ɛnyɛ mmienu, ɛyɛ baako. Yes. Ɛntumi nso nyɛ mmienu so da. Koraa. Na obi a ɔte owia yi ase biara hunu sɛ Awurade so kyɛɛ no. Yes. Wo korɔn te sɛ deɛn koraa no a, Awurade so kyɛɛ wo. Paa. Sɛ wopɛ obi abusa no a, ayɛ abusa Nebukadnezar. Mhm. Ɔno deɛ, ɔbɛyɛɛ n'akɛsesɛm ankasa. Sɛ yɛka sɛ obi ayɛ akɛsesɛm a, busa Nebukadnezar. Ɔyɛ akɛsesɛm. Original. Yes. Perfect one ɔtumi tuatua Awurade anim asɛm ano ɔno ankasa. Hmm. Awurade tɔ nsuo kɔ ano waka sɛ me so matɔ me deɛ. Ɔyɛɛ hanging Babylon uh, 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 what do you call it? Hmm. Hanging Babylon of uh, what do you uh, ne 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 kuro yi yɛfrɛ no sɛ Babylon. Babylon yeah. Ɔno ankasa ɛyɛ garden Awurade ntɔ nsuo mu a ɔkyerɛ sɛ ɔno ara ne provide ne ho. Hmm. Odi nkwaseasɛm ankasa. Ɛkɔduru point a afei Nebukadnezar twaa ne ho hunu sɛ yes sɛ nyame bi wɔ hɔ. Awurade twaa ne koto one day hmm. ɛma ne ti si wura mu hmm. dane aboa complete awi wura. Yes. Hmm. Sɛ ɔno tɔ nkyɛn a ayɛ a wohyia Herod a sɛ wokɔ bonsam gyem anaa heaven a baabi a bɛkɔ akɔto ne biara sɛ ɔwɔ bonsam gyem a mo a mbɛkɔ ɔno kɔ abusa no na ɔnka Awurade suban kakra nkyerɛ wo. Hmm. Awurade twaa ne kotomaa ne dɔɔre mmoa amonamono. Yes. Na ahu Biriam so so a hmm. sɛ yi da so ɔno so wɔ heaven so wɔ hell o. Busa ne sɛ ɛde adeɛ na ɔyɛ yɛ nti Awurade ma afunumu kasa sɛ nipa. Mhm. Ɛyɛ abusa no Awurade ma afunumu kasa sɛ nipa sɛ nipa kasa. Yes. Masa hmm. mo yɛnyɛ very careful. Asase so a yɛte no mo yɛnyɛ very careful. Ɛna asɛm baako pɛ. Ɛna Awurade sɛ memfa mmerɛ atiefoɔ nyinaa, obi a ɔretie me biara. Ayɛ atɛnyie, ayɛ warning, ayɛ animka, ayɛ atenatene, ɛna asa ayɛ afutuo. Yes. Nti badwemma ne nyansafoɔ bɛfa na wɔhunu nyansa na wɔnya ahotɔ ama wɔn kra. Da bi asɔfo wɔ sɛ abu saa ɛbɛwe sɛ nkwaseafoɔ bɛfa ɔbɛpo mm. na wɔnya asotwe. Yes. Banyansafoɔ bɛfa na wɔnya home ama wɔn kra. Ɛna deɛ ɔtane animka biara no Bible sɛ ɔyɛ deɛ ɔyɛ aboa. Mm, Amen. Ti yɛkɔ Bible nim hmm. straight baabi a obiara pay attention na yi mfiri wo tirim sɛ Amos na ɛkasa na mmom fa so tirim sɛ Awurade na ɛkasa yɛ dɛ ɛkyerɛ me. Yɛn na yɛwɔ etia adeɛ bi a woyɛ mo ani mmra ho so. Hmm. Amen. Amen. Adeɛ bi a woyɛ mo ani mmra ho so fi sɛ yɛn na yɛwɔ etia ɛwɔ asase wei so. Deɛ ɛtɔ so biem asase wei Awurade de ama yɛn no asase Awurade de maa yɛn no hmm. ɔno ankasa de asase no ma yɛn no na nnuaba nyinaa wɔ so dada. Yes. Na ɛberɛ a ɔbɔ adeɛ nyinaa wieɛ no Bible se ɔwie ne nyinaa na ɔtwɛn na da korɔ ɔma nsuo bi firi soro bɛguu so. Hmm. Ɛtɔ guu so na na nnuaba hyɛ ase sɛ ɛfifi. Ɛfiri hɔ kɔ no yɛdi yaa na sɛ yɛsaa pɛ bie mu a aduaba no a yɛtu yɛ a yɛdi yɛn yɛtumi de hyɛ fam na asaa so bie mu na ama yɛate adi ɛno na atoa so ara ma abɛduru na yɛnya amango aba deɛ ɔde bɛhyɛ fam no ɛno ara na ɛfifi na watwa nti awurade no atemmuo no a wɔbɛbu no ɔnha ne ho mhm. yɛn nipa naa ne yɛbɛbu yɛn nea yɛ ho atɛn Wankasa wabrabɔ no ɔpagya wo na ɔde wabɛgyina ne screen anim hmm. na wa ɛyi kyerɛ wo. Hmm. Ɛyi kyerɛ wo wie a na wabusa sɛ wo deserve he. Mhm. Wa na ɔbɛbusa afiri hɔ ɔbɛbusa wo deɛ wɔde wobɛtom na ahwehwɛ no baabi a na wo yere ni hɔ na wo kunu ni hɔ ɛkaa wo nko a deɛ na woyɛ ne nyinaa bɛyi akyerɛ wo nkakra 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 ne nyinaa apem owia na obusa Amos memfa nkɔ he hmm. wayi ano woka nokorɛ a hmm. mɛboa wo ɔde bɛdɛɛdɛɛ yɛn wa ɔn sɛ ɔkɔ kɔɔta yɛ tuufo sɛ wogyina adaka anim aka sɛ medi deɛ yi medi fɔ nkɔka sɛ medi bem meboa nti awurade bɛmo wahwɛ wankasa wabrabɔ no nyinaa wowie a na wabusa wo Amos memfa nkɔ he awurade mehwɛ deɛ oyi kyerɛ mi paa deɛ a me deserve heaven hwɛ menka bo nsɛm gyem me deserve wo nifa so wɔ afa me kɔ bàtɛ wotie me wankasa obɛbusa afiri hɔ amen amen brawaku ɛnɛ yɛn sɔle yɛn kɔ job ah, job chapter 34 job chapter 34 verse number 10 ebesi 13 saa quotation baako pɛ wei ɛna na yɛde kasa kyerɛ atiefoɔ nyinaa job chapter 34 obiara nwɛn n'aso na ɔntie nsɛm a ɛreba na awie yi ɛgya yɛn kɔ job chapter 34 verse 10 Enti mo a mowɔ tire, montie me. Afei yɛrekasa akyerɛ wɔn a wɔwɔ tire. Mm. Na nhyira nka Awurade sɛ mennim nipa bi a ɔwɔ asase wei so a ɔnni deɛ yi. Tire. Ɔnni tire. Nokwasɛm. Mm. Amen. Amen. Nipa bi ani hɔ a ɔnni tire. Yes. Nti Job na aka sɛ ano ɛna ɛde sɔ nsɛm hwɛ. Paa. We testify words by our mouth. Yes, yano ne yɛde sɔ nnuane hwɛ. Na yɛde aso ɛsɔ nsɛm hwɛ. Nti we testify words by our ears. Mm. But we testify food by our mouth. Yes. Saa na Job kan. Yes. Ɛna asɛm a wɔbɛka no wɔsi obi a ɔwɔ etire. Mm. Ɛna awia yi deɛ ɔretie OFM hmm. wɔn a ɔwɔ online ɔwɔ aburokyire deɛ ɔhwɛ yɛ wɔ YouTube hmm. deɛ ɔhwɛ yɛ wɔ ɛɛ eh, WhatsApp ɛne social media bi a wotie wo a wowɔ tire. Ɔsi tie me. Mengye nni sɛ nnipa bi wɔ asase wei so a ɔnni tire. Mm, obiara wɔ tire. Pa honhom mu deɛ yɛwɔ nipa a ɔnni tire. Nokwasɛm paa. Bebree tiri si so kwa. Mm. Ɔnni tire. Mm. Amen and amen. Amen. Enti wɔn a ɔwɔ tire ɛnna awia yi ɔntie. Ɛmpare Onyankopɔn sɛ ɔbɛdi asɛmmɔne. Ɛmpare Onyankopɔn. Sɛ ɔbɛdi asɛmmɔne. Sɛ ɔbɛdi asɛmmɔne. Na Otumfoɔ bɛdi amumuyɔsɛm. Onyankopɔn ne din baako ne Otumfoɔ. Yes. Enti monka nkyerɛ obiara sɛ saa abodin no ɛyɛ hwan abodin? Ɛyɛ Nyankopɔn abodin. Ɛyɛ Nyankopɔn abodin, mm. ɛnyɛ nipa abodin. The word Otumfoɔ. Yes. Ɛyɛ Nyankopɔn din. No nko ara. Bàtà mo kyɛ sɛm na meka. Ah. Ɛyɛ Nyankopɔn mmarane. Yes. Otumfoɔ. Hmm. Yɛnfa mma nipa. Dabi. Ɛmpare otumfoɔ sɛ ɔbɛyɛ dɛ. Ɔbɛdi amumuyɔsɛm. Ɔbɛdi amumuyɔ. Yɛka amumuyɔ a, bɔne akyi bɔne. Yes. Ɛne ɛfrɛ no amumuyɔ. Hmm. Yɛwɔ mfomsoɔ, yɛwɔ bɔne, ɛne ɛwɔ amumuyɔ. Bɔne akyi bɔne. Hmm. Me ne wanyem na masa akɔyɛ abortion. Ɛyɛ amumuyɔ. Woyɛ amrɔba, adwuma na woyɛ no ɛyɛ bɔne dada. Hmm. Na waworɔ bu nipa no wasa aku no. Amumuyɔ. Yes. Woayɛ bɔne akyi deɛ bɔne. Wokɔgye sikaduro a ɛyɛ amumuyɔ. Anamɔ na wotu yɛ akɔ ɔbosom no so no yɛ bɔne dada. Nnipa na okum de gye yɛn ɛyɛ amumuyɔ. Bɔne akyi bɔne. Mm. Politicians mm. sɛ ɔma kaa ɛbɔ ɔbaa pemfoɔ na de yɛ ɔreto asa ɛyɛ bɔne akyi bɔne mm. ɛyɛ amumuyɔ. Enti yɛka sɛ amumuyɔ a ɛyɛ last point. Bɔne akyi bɔne. Yes. A amumuyɔ akyi yɛni bɔne biara biem. Basɛm. Mm. Hallelujah. Amen. Ɛna wɔka sɛ ɛmpare otumfoɔ sɛ. Obedi amumuyɔsɛm. Obedi amumuyɔsɛm. Na emom. Na emom. Nipa ne yɛ ɔsika na otua no. Na emom. Nipa ne yɛ ɔso ka. Onipa. Ne ne yɛ Ne ne yɛ ɔso ka. Ɛna otua no. Full stop. Wages. Mm. Ma Paul preaching no. Onipa ne yɛ yɛ so ka. Ɛna otua no. Ɛna Awurade wɔyɛ dɛ. Otua. Otua. Mebusa mo. Yɛn a yɛnyɛ adwuma wɔ OFM hɔ no bosome so a yɛbɛgye akatua wɔ ha. Yɛbɛgye akatua wɔ ha. Wa a wonyɛ adwuma wɔ commercial bank bosome so a wokɔgye akatua. Wonkɔgye akatua wɔ hɔ. Wa a wonyɛ nurse bosome so a wokɔgye nurse fo akatua. Wonkɔgye nurse fo akatua. Wa a wonyɛ polisini bosome so a wokɔgye polisi fo akatua. Wonnye bi. Me a mentwi taxi no bosome so obi mɛyɛ sales mi nkɔyɛ sales mu obi. Ɛno nso ɛna obi nso mɛyɛ bi ma me. Yes. Efisɛ me ni bi. Yeah. Wate aseɛ? Onipa ne yɛyɛ so ka. Ɛna otua no. Ɛna otua. Mm, na sɛdeɛ obi kwan teɛ no. Na sɛdeɛ obi kwan teɛ no. Saa na ɔma no to no. Saa quotation wei obi a ɔtie me biara ntwerɛ. Twerɛ fa sie. Twerɛ fa yɛ wo mɔto. Twerɛ fa to wo diary mu. Fa kɔsie wo wardrobe mu. Job chapter 34 verse number 10 to 13. Yes. Ɛmpare Onyankopɔn ɔtumfoɔ sɛ ɔbɛyɛ amumuyɔsɛm. Yes. Na mmom onipa ne ne yɛyɔ so ka. Na otua no. Na sɛdeɛ obi kwan teɛ obi kwan teɛ no saa na ɔma ne saa na ɔma ne to no. Ɛnɛ meka asɛm akyerɛ atiefoɔ wɔ asase yi so. Deɛ obi ne yɛ teɛ no saa na ɛto no. First yɛsate afiri hospitals ahodoɔ. Okay. Hwɛ, woyɛ nurse ni na wotie yi a, yɛ very careful. Because sɛ young girls a aba no, profession na wɔtee sɛ mɛyɛ nurse na ɛyɛ ne dɛ. Sɛ yɛbɛfrɛ no sɛ ɔyɛ nurse. Ɔyɛ nurse. So ɔhyɛ atade no. Agya, me maame bi akɔda Kwalebu. Yɛ listener baako no wɔ London. Ɛna yɛ ɔbaa ɔbaa Ghana nansɛn rich ayi set kora de onim no. Okay. Maame no kɔ yɛ ne kɔda Kwalebu. Efiri da yɛyii ne bɛsi ndɛ. Da bia wɔboro nursefoɔ dua ɛne doctors. Masa meka asɛm akyerɛ sɛ adwuma no a woyɛ no ɛno ho akatua na wogye. Nokwasɛm. Bɛnɛ nurses fo aba sɛ yɛpɛ wɔn mu a wɔkura din bɔne baako wɔ asase so a, nurses and doctors yɛ baako. Wɔn ka ho bi. Sɛ wo nua bi yɛ nurse ni asɛm a meka yi, ɔkɔ fie a kɔtu ne fo. Yes. Kasa kyerɛ no sɛ duaboro ahodoɔ a yɛboro nurses ɛne doctors. Bible sɛ eti duabɔ sɛ obi bɔ odua a, ɔn sɛ ahonhom kura yɛdi asɛm. Honhom yɛdi asɛm. Yes. Eti dua no yɛ no mu bɔ no, monim sɛ ahombɔne no kura di asɛm. Yɛdi ne ahwɛ deɛ ɔdi fa a, Yɛde ama no. ne yɛde ama no. Yes. Proverbs 31:10. Meboa, Yeah. sɛ wonni fa a, wɔse nni akoa ho sɛ kuro. Yes. Ɛnkyɛ ne wura na wɔanome wo no wɔammɔ wo dua na anya wo. Enti honhom kura yɛdi asɛm. That is why asɔfo awu a ɔnsuro obiara no. Yes. Efisɛ sɛ obi wa no dome na asɛm na Awurade som. Yɛgyɛgye hwɛ sɛ asɛm no ɔka no ɛyɛ nokorɛ anaasɛ nyɛ nokorɛ. Nokorɛ, yeah. Enti wobɔ me dua, memɛwie a w'adeɛ, na wobɔ me dua a, dua no bɛtumi anya me. Enya wo. Dabi, dabi, dabi. Aba wo so. Enya wo. Agya meboa. Ɛnyɛ adeɛ dua no bɛnya wo. Enti asɛm a yɛbi a yɛka sɛ nurses nyɛ, doctors nyɛ, yɛdi wɔn atam bu wɔn din no. Sɛ ɔnim sɛ wo nua bi ka ho, wo maame bi ka ho, nnipa ɛba hospital hɔ no, nyɛ wɔn nyinaa na ɛyɛ nipa o. Dabi. Tu, ɛnyɛ wɔn nyinaa na ɛkura honhom pa o. Paa. Nipa no wɔbɛda hɔ no, wonim nipa ko a ɔyɛ. Ɔyɛ. But the way wɔn si kasa kyerɛ nipa. Hey. Nipa nyɛ wɔn mmɔbɔ. Obi wɔ hɔ ɔkɔ duty night. Obi da hɔ wɔwu ɔfrɛ no na ɔtwi n'ani. Ɔwɔ Hey. sape. Ɛnyɛ easy o. Asɛm a meka no ɛyɛ m'ani bere sam. Pa, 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 Wɔse sɛ deɛ nipa Oni yɛ na asɛm kwan no. teɛ no saa na ɛto no. Na onipa ne yɛyɛ so ka na Awurade tua. Yes. Owie yɛ. Wɔwie yɛ nipa ɛbɔ mo nan ase because school na wokɔ ɛ ɛyɛ nipa nti na akɔ school no. Yes. Baawi a bɛtena so adwuma no so a ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ. Ataade ne ɔmo fɛ. Obi ba na wodidi n'atam. Atade na ɛyɛ mo fɛ kɛkɛ na adwaman. Dwaman. Paa. Tietia. Adwaman ntade ntiantia. Si akɔ asɛfa. Ɛyɛ mo fɛ kɛkɛ. Mu adeɛ nso nka. Obi wɔ hɔ a doctors nipa asa line na watom na wapue. Na wafa different room na ɔkɔ. Kɔ. Na nipa gu hɔ na wɔn esu. Ɔkra da hɔ a wɔwu a wɔfrɛ no no na wɔdi n'atam na wɔtwi n'ani. Eh? Because ɔno ɔwɔ fie no ankasa no ɔni ne ho ni. Yes. Wɔyɛ kwagyefoɔ. Ah. But school na wɔte yɛn profession na yɛ ne fɛ kɛkɛ. Hɛ sɛ nka yɛka adwuma a ɛwɔ wiase yɛ papa a nurse adwuma ɛte sɛ doctor adwuma pɛpɛpɛ. Yes. Doctor adwuma te sɛ sɔfodie. Nokorɛ. Yes. Enti teacher ni doctor nurse ɛna sɔfo wonu sɛ ɔmo nyinaa yɛ pɛ. Paa. Adwuma baako na ɔmo yɛ. Na ɔmo gye akra. Thank you. Enti kɛnyɛ school asɛm koraa na kɛde kɔ nursing training o. Dabi, dabi, dabi. Ɛnti obi wɔ hɔ saa akoma pa no. Passion. Yes. Ɔwɔ saa passion ma nipa. Kuru di nkwa. Ɔwɔ passion ma nipa ɛna nkɔyɛ saa adwuma no. But sɛ sɛ mmaayewa no aba no, ɔmo mu adeɛ kaprɛ. Kura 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 kura. Nnipa nyɛ ɔmo mmɔbɔ. Hwɛ. Ɔwɔ bɔn so aka ho. Asɛm yi na wabɔ so. Baabi a bɛkɔ bia yɛbɔ nursefoɔ din. Baabi a bɛkɔ bia yɛbɔ doctors din. Ne yɛdɔme wɔn. Enti kyɛke wɔn lifestyle. Ɔyɛ basabasa. Yes. Nkɔ yie. Kwasɛm paa. Because nipa no ɔbɛda hɔ no. Mese maame a meka yi, da bia ɔdome doctors and nurses. Ɔbɛdome wɔn nso. Na abotrɛ abotrɛ. Sɛ sɛ wokɔ gyi a every day nipa wu, every seconds nipa wu. Obi wɔ kora ɔba abɛwo, ɔba abɛwo. Hwɛ sɛ deɛ awoɔ yɛ si ya, Ah. esi teɛ. Obi team. Ɔteɛ paa no osan ne ho. Owi anada hyɛ dum so. There was a time mekɔ ayi gyi ayi Kofoɔ emergency hɔ na akwa baako ɔda hɔ ɔkam ɔkam ɛgya owu ani o obi ayi n'ani. Oh. Ɔmo ankɔ no owi wie no na another person si ohia aduane a. Na deɛ wawu no, yɛnim yare koro a ɛyɛɛ no. Oh. Na ɔma fɔ ɔno ne aduane na ɛde kɔma different person na ɔteɛ mu no. Ebola. Ebola ma Asɛm no. kepa o. Ebola ma no. Meme fie nurses foɔ bebrebe ne me namfoɔ sɛ ɔmo ka mu nsɛm kyerɛ mo a agya. Enti abrabɔ na wobɔ no ɔso ne onipa ne yɛyɛ so ka. Ɛna otua Ɛna Awurade bɛtua. Enti Onyankopɔn yɛnsi no atwetwe. Yes. Deɛ onipa wobɛguo no Na ɛno ɔna ara na bɛtwa. twɛn sɛ wobɛtwa. Ɛnokorɛ na meka kyerɛ wo no, ɛmfa nneɛma nni agorɔ. Ah. Enti sɛ wo nua bi yɛ nurse ni, Afei na wo nua bi yɛ doctor a, Sɛ nyansa. tu ne fo sɛ nnipa ho adwuma na wɔreyɛ wɔ hɔ no, adwuma na wɔreyɛ no ɛho akatua. Ɛna obenya. Ɔgye honam fam asa agye honhom deɛ, enti ɔnyɛ very careful. Yes. Ayɛ dwe. Papa na waba wo nkyɛn wonim sɛdeɛ ɔsi teɛ na woka sɛ n'anim basabasa. Wotuti no anyhow, badly. Yesu sɛ aba bio mu. Ah. Nnipa bie na ɔbɛfa ne ho adi wɔ asase wei Dabi so. dabi dabi dabi. Obia na ɔbɛfa ne ho adi. Mɛkeka ba. Yes. Wa a wo ne obi ba te. Hey. Wa a ne obi ba te. Bɔhɔ bio. W'asɔre woyɛ mako panyini. So paa. Woyɛ sɔfo maame. Woyɛ sɔfo papa. Wɔse wɔ nipa ne ne yɛyɛ ne n'akwan saa na bɛma no ato no. Yes. Last mebɛka no wɔ ha woman baako. Wakɔta ne obi kunu ho. Hey, Ne kunu no ɔkɔtale ne ho no asɛm maka no wɔ ha da. Yeah. Kada. What night? Maame no ɔgye ɔkɔgye obi kunu. Super glue. Saa maame no ɔkɔgye maame no kunu no. Oh. Maame no ɔnyɛ bayifoɔ ɔmmɔɔ ne dua ɔmfa ne nkɔ ɔbosom so. Ɔgya na Ba Awurade. Rich munim asɛm ato no maame no ne ba panyin Hey. ada ne prostitute. Jesus. Sɔte. Deɛ ɔtɔ so mmienu a ɔmpɛ ne ho asɛm Oh, cool. wada ne kɔwensani. Jesus. Nice guy ogyina hɔ a wohwɛ ne kura nhwɛ Fine boy. wada ne kɔwensani. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa n'ani efira Sɔte. Hey. Three in one. n'ani efira. Package. Maame ne life nyinaa yɛ miserable. Ah. I bet you I'm telling you sɛ sɛ ɔyɛ young girl woyɛ young boy na wotie me nɛ Bible sɛ obi a ɔku obi obi yere ho no ɔni deɛ Ɔni ti. Enti sɛ ɔyɛ ɔhene o sɛ ɔyɛ president o sɛ ɔyɛ minister o sɛ ɔyɛ doctor o na akɔ obi yere ho a Bible sɛ wonni deɛ Wonni ti. Woagyimi Aha yɛ dɛ. Wɔkwasea ɛfiri sɛ mpanimfoɔ se sɛ yɛ pae fa se a pɛrɛ wayɛ Pɛrɛ wada. dɛ enti menkɔ obi yere ho a mɛgyimi Dabi. Enti sɛ ɔyɛ ɔhene na ɔkɔ obi yere ho a woyɛ gyimifoɔ Ɛnna wagyimi. Bible sɛ wonni ti Ɔhene tie ne yie. Adɛn nti na obi ate sika akɔware ne yere ayɛ ne ho adeɛ a wonim sɛ ɛma bebree wɔ wiase ɛna nipa no akɔyi baako pɛ ayɛ ne ho adeɛ na wasan ne ɔbaa ne twe mpena awɔ abere a wonim sɛ ɔwɔ kunu woyɛ gyimifoɔ pɔpɔpɔpa Awurade bɛtua wo ka wowɔ ho akatua Mmaa no so yɛ bi. Awurade mfa ho nkyɛ wo da Nokwasɛm. ɔbaa bi a woyɛ saa so woyɛ bayifoɔ Yes. wo so sɛdeɛ Bible ne ka no onipa ne yɛ so ka de Awurade bɛtua no no. ɛho akatua Awurade de bɛma wo Hey. Jezebel. Wonderful. woyɛ bayifoɔ the Lord will punish you Amen. moka sɛ wiase no ɛda hɔ kwa ho ɛna hɔ kwa Na ɔkwa. Enkyi mu mfiri hɔ. enti sɛ ɔyɛ MP woyɛ minister na woyɛ saa nkwasasɛm no bi a woyɛ gyimifoɔ kyɛ wiase nnipa nyina Nokwasɛm. Obetumi afiri hɔ. ɛma bebree wɔ wiase no wompɛ obiara sɛ deɛ ɔwɔ ɛyere Yere. deɛ ɔwɔ kunu young girl afei na wasi so a wobɔ bra wo maame panyin kunu Ɛna wo. a wonim sɛ wo maame ti pɛn so wo papa ti pɛn soɔ a papa ne ne mma kora bi ne woyɛ pɛ My God. Onye kura kyɛn. wafa wo sika wanyini kyɛ wonim sɛ nome na wosesa soa no Ɔsesa no me so. wɔsesa deɛ woakwan kyɛ no saa Ɛna ɛna to. bɛto wo Deɛ HIV kyew a na ɔde Awurade ase. Sɛ wonim deɛ aba wiase a nansa yi mese bɛɛ 3 days ni menam bo ase ɛna mekasakasa te sɛ bɔdamini Yesu ba Yesu ba Yesu ba adɛn nti na Yesu ba na musuro adɛn nti na Yesu ba na musuro yɛsɛ boase adeɛ ɛkɔ so wɔ kuro wei mu Ɛne ɛkɔ so bɛteɛ ne sɛ nkurɔfoɔ yere mo Hey. Ɛnna ɛkɔ so paa. kuro mu mmarima nkurɔfoɔ yere mo wo a woyɛ saa bi a wotie me bia Awurade awerɛtɔ ne nome ɛreba wo so. Nokwasɛm. Sɛ wotie n'asakyerɛ no ho deɛ a, Ɔde bɛkyɛ wo. Awurade mpɛ de bɔne ne wuo. Na mmom sɛ wotie me na ada so te mu a, woyɛ gyimifoɔ. Ayi. Ɔde sa bɛtua wo ka ka. Awurade bɛtua wo ka. Yes. Galamseyfoɔ yi. Tie ne yie. Wasɛe hɔ. Obi yere wankɔfa ne saa amana nyɛ. Papa baako ɔdi saa nkwaseasɛm no bi. Ɔdi bi maa me ba kurom a ɛne ɛɛ kurom aso. Asonkwa. Na wode gyae. Ewobɔ ne di. Wama sɛ sɛ papa no maame ne fie ɔne ne kunu ne n'abusua nyinaa ɛyɛ ayɛ basaa. Wasɛe hɔ. Oh, look at this. Wabɔ abusua no ɔma abusua no nyinaa ayɛ basaa. Confusion. Papa no ayɛ basaa nkora no obi ayɛ frustrated wɔ family nim. Na aka sɛ Awurade bɛma ho atɔ wo. Ɔma ho ntɔ wo. Awurade ma ho ntɔ wo da wo ne w'asefoɔ. Wonim ɛnɛ sakra. Asɔfo. Asɔfoɔ a wɔwɔ kurom a mm. baako kɔwee ma asɔre bɛyɛ sɛ asɔnkwale. Odiifoɔ baako, ah, sinifoɔ nso nipa di n'akyi. Odiifoɔ baako ɔsɔ ne eh, Ghana ha no ɔhyɛ saa nneɛma no ase no. Mm. Ɔwɔ hɔ ne yɛfrɛ no papa wei mewura firi din. Oh. oh my God. Mewura fi wɔwɔ hɔ ɛna Awurade ɛyɛ no te sɛ abɔfra. Mm. Ɛna ɔkɔ pie ne so ɛwɔ awuram. Mewura fi ne din. ɛna ɔse nipa korɔ no hwɛ n'akyi sei ɔfrɛ no sei ɛna ɔde ne nsa sɛ boɔ hɔ ɛna ne nsa beabea hɔ papa no oo mɛka ne din no ɛdin no ba me tim a ne kɔ wanyɛ nɔɔma biem ɔparalyse gu dɛm another man ɔyɛ difoɔ sɔfo wua mo papa mm. a ɔmu ɔmu mpanimfoɔ no baako ɔno so the same thing no ɔyɛ difoɔ mmaa ne nkurɔfoɔ yere mo saa ɛna ɔgu so wonim deɛ too no mm. awurade ma ɔbɔɔ no kɔkɔ ɛbɔɔ no kɔkɔ wamfa mm. one day wafa kaa firi asaman ɛɛba kumase kaa no bɛbuu ne fa so ma n'anim nwoma no sei ɛworɔ bɛtɔɔ n'afu so mm. wode ɛfa di agorɔ ɛworɔ bɛtɔɔ n'afu so na ɔwui afei ɔwieɛ no na ɔntumi nkɔ tɔlɛt bi ɔkɔ tɔlɛt fa ne mfe na wonim deɛ ɛsii awurade ka kyerɛ ne dwam papa no gyaa ne yere Ogya ne yere, Awurade ka kyerɛ no dwam sɛ, sɛ wankɔwale ne yere no bie mu a, ɔni nkwa. Owie no ɔka kyerɛ ɔka kyerɛ n'asɔfoɔ no sɛ saa papa no wadome no hmm. sɛ owu a mɛma obi anyɛ n'ayie. Enti wɔwɔ hɔ ɛna ɔfrɛ sɔfoɔ wa sɛ Awurade se ɔba abɛku no hmm. nti n'asɔre no ɔmmɛfa sɔfo wa so wɔkɔɛ no wɔte hɔ wɔne papa no di nkɔmɔ na ɔte ne n'asom sɛ awurade ka kyɛn sɛ sɛ wansɔle amfiri papa no anim ɛnwane adeɛ ɛbɛto no ɛna sɔfo wasɔle bum wɔne sɔfo maame papa no efrɛ no wɔkɔ wɔn si na ɔtwe pɛpɛpɛ na tim owui yɛ no baabi wɔn kɔ sie no no ne na ɔtwe pɛpɛpɛ na greda akɔ dwi ne funu no nyinaa to agu nipa no yɛ so ka no ama ne mu atete nkurɔfoɔ yere mu ɔfaeɛ ice woka sɛ wiase na hɔ kwa masa ewiase na hɔ kwa hmm. woyɛ adwuma mu panyini hmm. sɛ young girl bia bɛba na bɛfa na woyɛ manager hmm. ade sɛ ɔde n'ati kɔ aka fam ade sɛ ɔne na da hɛ wɔ life na de di agorɔ no ah. you are playing with kerosene yes. you are playing with fire you are playing with petrol mpanimfoɔ sɛ sɛ wobu kɔtɔ kwasea a saa word na yɛka no asɛn ne sɛ ewura mu mmoa nyinaa obiara tumi dwane mhm. Kusie, wobɛkɔ na wahina ahini pɔnbɔn. Mm. Wote atwaboa nka na odi mika kiki na odwane. Ɛmmoa difɛndifɛn obi adwane. Bakɔtɔ de oni baabi akɔ. Oh. Dabi a ne bɔn maa na ɔhyɛ. Nti wode nsa tum maa mm. na wanya no. Mm. Wode nsa tum maa na wanya no. Ɛno nti na mpanimfoɔ de buu bɛ sɛ te sɛ kɔtɔ no wɔn mmɔbɔ. Ɛna ɔne obi ɔka n'asɛm ama no. Ɛna ɔntumi ne nam asase nso dabi ɔsane bɔm. Ɛno nti na dabi akorɔ ɔpanyin o ɔkɔtɔ yɛ awudu. na wo ɛma awura fi sɛ dabi a wokoto a wobu kɔtɔ kwasea no mm. awurade ɔhwɛ ɔwɔ soro ɔno so yɛ dɛ ɔhwɛ wo wata seɛ ɛna mpanimfoɔ sɛ abu bɛ sɛ sɛ ɔkwasea ne gyimifoɔ ɛkɔ ahayɔ a ah. ɔkye nam papa no na ɔbɔ kɔtɔ ahyɛ ne nsam mm. na saa kwasea no ɔba fie a ɔde kyerɛ nyansafoɔ monim asekyerɛ asekyerɛ ne sɛ kɔtɔ ɔni nam mhm. kɔtɔ nyɛ nam mhm. ɛyɛ nkasɛɛ nko a aboa a ɔbɔ ne kasɛɛ mu ansa na ɔto ne nam adɛn nti na na obi aka ahɔyɔ na moanya nkranteɛ ɛne nam akɛseɛ wei nyinaa akyi mm. na ade kɔtɔ na ɔde ama wo so ɔde bɛkyerɛ nyansafoɔ a ɔhunu sɛ ɔyɛ sisifoɔ ɔndafo papa meka asɛm akyerɛ wo ɔhu sɛ ɔyɛ sisifoɔ ɛna mpanimfoɔ sɛ atoa so bu bɛwei sɛ sɛ nyankompa kasa kyie kasa kyerɛ bɔni sa kyerɛfoɔ a wɔte nanso ɔtena bɛbuom asekyerɛ ne sɛ saa aboa no yɛfɛ no ofui ɔne pɛtɛ ofui ne maame wui ɔsɛ ofui sɛ ɔdi funu na da bia ɔde kra sɛ yɛyɛ fasen me maame awu nti mommoa me n'anim wada ɔsɔle a anadwo mu nyinaa da no na wakoto ne maame funu no watotɔ kura akɔpie baabi a ne maame da no na wakɔdi funu no na wabɛtena ase enti pɛtɛ so so ɔsɛ ɔkɔ wiem ɛmoa no ɔmkɔ wiem wokɔ wiem paa ɛna wohu asase so kɛse enti ɔkɔ wiem so ɔkɔhata ne ho ɛna ohun sɛ ofui awura bɔn ne mu kogye ne maame funu no ɛna osane fa so kogyina no sɛ masa sɛ woyɛ wicked saa hmm. yɛn nyinaa yɛ fasten no wodɔ ɔgya na wabɛdidi wokɔdidi meka kyerɛ sɛ sɛ nnɛ adeɛ kye na wandeclare sɛ obiara ne di a mɛgu w'anim ase hmm. enti ɔkɔtena adwa no mu no nnipa no nyinaa baeɛ no ɛna ɔsɔre yɛ sɛ mewɔ asɛm ka hmm. ɛna ɔse nyankompa kasa tie kasa ne yɛn nyinaa yɛndwale Twi kasa woyɛ fa sene kasa de wɔdwale a kyɛ sɛ mo abreki wɔdidi nti ne kurom nnipa no nyinaa nkyɛ sɛ sɛ adeɛ nti na wɔkasa sɛ by force ɛna ne wɔn ahyɛ ne nnuri wɔn ne di mm. ɛna mpanimfoɔ de bu bɛ sɛ wɔn mmienu na wɔn kasa na wɔn na ti wɔn bɛ n'ase ti sɛ nyankompa kasa kyerɛ kasa kyerɛ bɔnni sa kyerɛ fo a ɔte na ɛso ɔte ne deɛ abɛbom ɛno na ɔsɛnkafoɔ. Ɔsɛnkafoɔ 5 verse 8 ɛka ho asɛm. Ɛgya kan ma me. Ɔsɛnkafoɔ 5 verse 8. Ɔsɛnkafoɔ nkasa 5 verse 8. Ɔsɛnkafoɔ chapter 5 verse number 8. Wɔsɛ na sɛ wohunu mmɔborɔni so sɛ. Na sɛ wohunu mmɔborɔni so sɛ. Ɛne atemmuo. Ɛne atemmuo. Ne tenenee. Ɛne tenenee. Ɛne dane asase bi so a. Ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ sɛ wohu atemmuo ɛne adeɛ yɛ tenenee na so wo dane ani. Ɛne tenenee ani dane. Wate aseɛ? Wɔsɛ ɛne tenenee ani dane asase bi so a. Ɛwɔ asase bi so a. Ɛwɔ kɔmpɛnɛ bi mu a. Ɛgya nsɛm wɔ hɔ nya abotere ma me. Sɛ ɔyɛ manager position na wɔnya ne nti no wɔnya akwanya a the right channel ɔsɛ ɔfa so ɔmfa so na mmom wodane atemmuo ne tenenee ani. Enti young girl ne bɛba a wobɛfa n'adwuma no mu a agye sɛ ɔne nada. Gye sɛ ɔne nada. Two boys na wafa wɔn no nnipa ne ba no nam sɛ wɔn mɔbɔ na wonya adwuma yɛ nti ne pay a wɔsɛ wode ma no no ka wɔ sɛ ɔma no 10 million banka kyerɛ ne sɛ womfa no ɛna wɔpa wo kyɛ wo anaa so bɛfa no nti wofa no no wɔkyɛ pay no mu mmienu dwam wofa 5 million na ɔma no 5 million kɔtɔ deɛ na bɔdwe deɛ ɔso kyɛ wo no ɔsoro hwɛ wo ɛgya ka nkɔtɛ sinima no wɔsɛ ɛma ho nwene wo saa asɛm no ho sɛ wodeɛ mo a motie me mo a nkurɔfoɔ de ma yɛ nkoa ɔmo sisi mo mokɔ hospital a nurses ɛtiatia mo anim doctors ɛmu mo ma mo ho nwiri mo ma mo ha mo ho Bible sɛ ma mo ha mo de bɔyɛfoɔ ho efisɛ renni dabi na ɔni hɔ Awurade bɛtwa no agu. Enti wɔse sɛ ɔho sɛ obi ɛɛhyɛ wo so ɔdane atemmu ani wɔ w'abrabɔ mu a ɛma ho nwiri saa asɛm no ho na deɛ ɔso no na mmom deɛ ɔso no na mmom deɛ ɔso sɛ hyɛ no ɛda ne bɛyɛ twe. My God Jesus. Ɛda na Yesu bɛtena n'ahengua mu no a ɔda no ɛbɛyɛ twe. Ɛda no bɛyɛ twe. Ɛda no bɛyɛ twe. Ɛda na papa ne bɛtena n'ahengua mu no ee ɛda no ɛbɛyɛ twe. Hwɛ obi apɛgye sika 1 billion wɔde atɔ articulator ama wo wɔde atɔ sprinter ama wo wɔde atɔ Benz bus ama wo. Yes. Woyɛ sales 1 million sprinter wokɔyɛ adwuma day time nnipa no nim sɛ wada na ɔsan de kaa ne saa nnamu anadwo na wa wode ayɛ adwuma na wafa. Ayi ɛno so kɔ so papa. Na wafa. Bɔ night. Wokɔ Takoradi articulator sɛ wo maame ne wo papa tumi bɔ ɔbra tɔ obi ma wa ɛnka atwi obi kaa woyɛ kyimifoɔ. Obi atɔ kaa 8 billion 5 billion anwea kaa de ama wo a wotim wo maame bi ntɔ obi ma wo wo papa bi ntɔ obi ma wo wo papa bi mmɔ ɔbra. Yes. Twi bi na di bi na menni bi wonya load ɛwɔ Accra ɛna wɔn fɛ no 10. Yes. Wɔn abɛduru Kumasi no sɛ yɛ kwan mu hɔ baabi a na ɔde ba a na watɛn ne na wafa agu ne bɔtɔ mu. Obi wɔ hɔ a wɔtumi ɛna obi hyehyɛ ho na wɔn afa tae tae apaapae na wɔn atutu de akɔhyehyɛ mu na wɔn aka akyɛ kɛwura sɛ tae sena akɔ blaste. You taste. Saa tae no so baako yɛ 8 million ne 10 million na wɔagye sika no na wɔde ahyɛ ne ho. Wadwene ne sɛ woyɛ smart wadwene sɛ ɔyɛ nyansafoɔ masa sɛ onim awurade a wɔmmɔ bɔ na wɔdi sika no na wafa nipa kɔ no te dɛm wonim sɛ obi de 1 million sɛ ɔnsɛm obi ma 10 million kɔtɔ kɛ te sɛ de ɔde sika no sɛ ɔnsɛm sɛ fa yɛ adwuma wapo twetiri. Yes. Wo papa ɛwo bɛsi nɛ wama 1 billion da. Ɔma 1 billion da. Wo fie wo ba wobɛhu anwea kaa wɔ hɔ da. Adɛn nti na obi de 2 billion atɔ anwea kaa ma wo? Wotena kaa anim a na ɛba wo tirim sɛ wɔsɛ metɔ asase si me fie. Enti wura fi sɛ obi ɛna de saa sika no ma wo. Wonim kwan a ɔfa so nya sika no. Tie ni yie. Mate ni a ne driver mo bɔ torɔtorɔ. Ɛno nso mo ntie. Torɔtorɔ na mo ti mu no. Mo tena ma na mo mmienu nya atwempɔne bɛwura mo tirim. Boss ne secretary. Hwɛ na Nyankopɔn yɛnsi na twetwe. Nyankopɔn yɛnsi na twetwe. Mesi quotation baako pɛ na nam de kasa akyerɛ. Onipa ne yɛyɛ so ka na Awurade tua. Ɛnora nwoma bi frɛ me from Kɔnfɔnɔkye ɔse sɔfo this time sɛdeɛ ɛmaa ɛma ɛba wɔ so si wu no sɔfo sɛ sɛdeɛ agye nsɛm ɛna ɔsɛ mama ɛnyɛ me nwanwa o ɛnɛ young girls na aba no ɔse wɔn mu wu no nyinaa so 22 23 25 22 25 ɛdeɛ nti na ɔmu wu dodoɔ no mu wu no nyinaa so bonsam gyam na ɔmu kɔ ɛfiri sɛ adwaman nkurɔfoɔ kunu nom ɛnti wokɔgye obi kunu a wonyam no a ɔbaa no sɔle a da bia ɔyɛ hom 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 wonim sɛ duaba na wɔbɔ wo wɔbow dua sɛ wɔda na wɔntumi nna na ɔsɔre anadwo na ɔnani hwɛ ceiling na wɔdi yɛ a wɔ ne mu a saa yɛ no nyinaa ɛgu so gu so edua wɔbow dua wobɛda wɔkɔ wɔ abɛtena ase mfa ho da wakasa agya wakasa. Sampa na meka kyerɛ mo no. Aburokyerɛfoɔ tie me. Ɔmo hwɛ yɛn ti ha. Wote aburokyire, wo so gyama hɔ. Nkwasiasɛm a ɔkɔtena owu di ne sɛ obi ba a, agye sɛ yɛsɛe nipa no, wanyem mm. ansa na ɔtumi aka kuro no mu. Ɛna so adwuma a woyɛ no no, mm. wonyanyam nkurɔfoɔ. Ah. Ɔnyem wɔn mo. Mm. Sɛde bɛ a wobɛtumi atena kurom wɔ. Afei obi so wɔ hɔ a ɔwɔ pipa. Nti wobaa no ɔde ama wo na ade yɛ adwuma. Adwuma no ade yɛ no sɛ wobɛnya 10 million na ɔno gye 8 million na ɔma 2 million. Adwembɔne. Sɛ wotie. Na wama 2 million. Adwembɔne. Nti wo last adwuma a woyɛ nyinaa woyɛ ma no. Mm. Ɔnya bi mm. ɔnka ho. Wo nko ara na woyɛ na ɔgye na ɔgye sika no gu ne bɔtɔm na ɔgye sika no gu ne bɔtɔm na awurade bɛtua nipa fifiri soro meba kurom ɛsɛ minesfoɔ ɛbɛkɔ fie no sika yɛde ma mpanimfoɔ no sɛ ɔmo mfa ma members no obi wa ne deɛ 20 billion ah. ne yɛama no bɛyɛ sɛ 3 billion wei ah. na sɛ ah. eh, monka nkyerɛ ɔmo sɛ ɛne politicians hmm. mpanimfoɔ sikaniberefoɔ managers lawyers ne judges sɛ ayɛ ɔmo nsesa sika ɔho na ɔmo nfa ngu nsuo mu hmm. na ɔmo nfa nsi gya so na ɔmo noa na ɔmo na ɔmo ma ɔmo ntwitwa na ɔmo ni. Ɛno nso yɛ nyansa baako. Ayɛ a momfa momfa ngu adeɛ mu mm. na mo noa mo wie a na mo akye na mo ne mo ba mo akyekyɛ mm. sika no dollars na mo twitwam na mo ni. Mm, na mo ni deɛ ɔwɔ soro no deɛ ɔso kyɛɛ wo no ɔyɛ dɛ ɔba hmm. na da no ahemfo bɛdwane president bɛdwane managers bɛdwane ah. lawyers bɛdwane hmm. secretary fo bɛdwane wo a wotie me biamfo asɛm nkɔ kɔɔto da hmm. yes kurom a sɛ yɛde ne panyin baako yɛnya asɛm kɔɔ hɔ ka kyerɛ sɛ sɔfo sɛ sɛ ghana mmara no efavour criminals yes yɛn yɛ lawyer church lawyer so ka kyerɛ me twam sɛ ghana mmara efavour nkwaseafoɔ yes wọ́n ti asɛm na mi ka ah. rita na wɔ hɔ ɔsɛ favour criminals mm. ɛna sɛ wɔnyɛ asɛm a wɔde akɔ kɔɔto no woduru hɔ a sɛ nipa tɛn na lɔya no ɔwɔ a ogya ma mu nyinaa kɔ a wonya adwuma nti dɛ bi ɔbɛdi kan gye consulting fee mm. consulting fee na wagye no ansa na watumi ne no akasa mm. wone ne ɛno nyɛ no bi na saa nkwasi asɛm na adiifoɔ no yɛ no wone ne kasa wie a dɛ bi ɔbɛkɔ kɔɔto no wobɛtua case ka nti no onipa tɛn a nnipa tɛn no obiara bɛyɛ ne fifty cedis fifty cedis a onya five million onya five million ɔsɛ yɛ petrol sika mm. nti ne sɛ mekɔ no asɛm no medi ne nyinaa ma mo a m'adwuma no nwui ah. nti ɛbɛyɛ ɔkɔ ne bra kɔ ne bra kɔ ne bra kɔ ne bra because da bia megye kaa sika mm. da bia megye kaa sika nti wɔ nipa hundred a ɛno na wɔ maintain ne ɔde bɔ ne bra mm. asɛm no ɔnyɛ n'adwe so ɔdi o ɔnyɛ n'adwe nti wobɛduru ɛsɛ tu asɛ da wobɛduru ɛsɛ tu asɛ da wobɛduru ɛsɛ tu asɛ da Kɔsɛ wɔn yɛka mmara yɛnka nokorɛ. Polisifoɔ wonim sɛ gɛɛ bi wu wɔ yɛ kwan no so asuo fia nketea hmm. gɛɛ no ne ne papa koraa kaa sɛ meba wɛde ɔdi sɛ wɔwu ɛda yɛba no wɔkye yɛn ɛne ka kyerɛ sɛ oh sister yɛkɔ pirikyi satan ne yɛwɔ bɔɔ sɛ fam ɛtumi ah. soro gya yɛ mɛkɔ sɔfoɔ wu aka sɔfoɔ wɔ ntibiɛ momfa mo kwahyɛ sɛ na mompagya mompa kekaa no wɔ nkyɛn hmm. Gɛɛ no didi yatam. Yɛsɛ ɔsan akyi obi ne nipa koro akɔfa fish a ɔde kɔ baabi ɛna wokye no so wode ɔpa wo kyɛw mhm. gyae no na ɔmfa fish no koraa nkɔ na owie a kesi bi wɔ hɔ bia nyɛ sɛ ɔbɛsɛ ɔbɛbɔ ka ah. gɛ yɛ mmua hmm. ɛsɛ wode di nipa no atam rɔfo nipa no sɛ yoo mate ataade ɛsɛ ne nti gɛ ne wuyɛ no obi a ɔwɔ kumase bi abɔ ne din yɛsɛ no ɔfiri buase ha gɛ kɛseɛ bi kɔkɔɔ bi mm. obi a ɔbɛte sɛ gɛ na wo bi ɔsɛ ɔdi sɛ ɔwu muntie paa obi a ɔbɛte bi ɔsɛ ɔdi sɛ ɔwu masa hmm. mɛka kyerɛ sɛ asase wei na hɔ kwa yes polisifoɔ ataadeɛ sɛ ɛna hɔ kwa wa wɔn ɔga asase so kura yi nama hmm. oh. sɛ sɛ nipa tiri mu ɔden wɔnya akwan na kakra bi a na ɔsqueeze ne nua yes oyusu asɔpɔkye no ha ibi asɔfoɔ Methodist, Roman, hmm. Pentecost, hmm. ɛne Assemblies of God te sɛ wɔn nso church ni ayɛ no politics. Ayi ayi ayɛ ayi. Yɛayɛ no politics hmm. yɛto aba. Yes. Eyi secretary, chairman ne ade ade. Nti sɛ me me ba ne rich a, ah. na me fɔ so sɛ me de ne bɛ hyɛ baabi. Wei ɛyɛ kana carnality mind. Carnality. This is not a heavenly minded. Dabi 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 dabi. That's yes the Lord. Yes. Carnality. Carnality. Ɔsɛnkafoɔ no, gya kan ma me. Eh, asɛnkafoɔ no nsi. Mm. Wɔsi deɛ ɔso no. Na deɛ ɔso no. Deɛ ɔso kyɛn no no. Hey, ɛno na ɛyɛ me dɛ deɛ ɔso no. Deɛ ɔso kyɛn no hyɛ no. Hwan na so? Eh, Onyankopɔn. Hwan na yɛ kɛseɛ wɔ asase wei so? Onyankopɔn. No matter who you are. Wohyɛ n'ase. Mm. Wɔsi deɛ yɛ koom. Yes. Eti mu adwuma mu afoɔ sɛ bia wɔ FM ha manager mo mpɛ ɔnfa ma mo mo nka wɔn ntom. Eh, mo a moyɛ bankers, mo a moyɛ lawyers, baabi biara woyɛ adwuma on this earth, wɔse sɛ mpanimfoɔ no, ɔmo hunu atemmu ani dane mm. ɛdane tene ne ani mm. na ɔmo hyɛ mmɔborɔhuni so a ah. ɛma ne haw. Yes, na deɛ ɔso no. Deɛ ɔso no. Deɛ ɔso sɛn no hwɛ no. Hwɛ, nnipa tirim ɔden ara dɛ bi. Hmm. Ɛyi smart ka asɛm bi kyerɛ me na ɛyɛ ma awerɛho. Hmm. Hmm. Ɔkɔ papa bi maame bi company. Wɔnyɛ sika ama ɛtan. Yes. Aboro so. Wɔnyɛ sika ama ɛtan. Na oyi 20 series ma n'adwuma yɛ ni bi a ɔka kyerɛ sɛ eyi ɛna deɛ wɔn ani bɛgye o. Look at this. Wɔn ani bɛgye o. Wonim sɛ obi wɔ hɔ a adwuma nkurɔfoɔ nom yɛ adwuma otumi ɛne billions of money. Ɛnso pay ɔde ma wɔn no. Nkurɔfoɔ na ma ne nya. Pay ɔde ma wɔn no. Ha smart nyɛ sɛ bi a meyi na yɛ. Ne sɛ bi a ɔsoma nsa nti me dɛfɛdɛfɛ no. Yes. Ɔno a ɔnim. Ɔtumi ɛne me di nkɔmɔ a mehwɛ ne company no a sɛ nka ɔyɛ billions of people taakomfoɔ yi bi a. Hmm. Na aha yɛ ti nyɛ ɔna etua ma yɛ. Yes. Ɛne enyimanyima bi a ɔtumi support. Hmm. So compare to sikafoɔ a wɔ Ghana. Ka Ghana ohia se atu. Nokwasɛm. Wonim sɛ yɛn mpanimfoɔ no ebi sika gu aburokyiri a mm. sika no wɔn mfa nyɛ hwee. Mm. Yɛsɛ wɔn de gu hɔ a na wɔn awu na mmorɔfo no afa na wɔn asa de bɛbɔ yɛ bosea. Na werɛ hoɔ. Hmm. Na wɔn asa de bɛbɔ yɛ bosea. Hmm. Eti sɛ ohun mɔburoni so hwɛ hmm. na wɔhyɛ ne so a wɔse. Wɔse wɔse de yɛ koom. Wode yɛ koom. Na deɛ ɔso no. Na deɛ ɔso no. Na deɛ ɔso kyɛn no ɛhwɛ no. Hwɛ wo nurse ni a ɔbaa bɛwo a na woteatea no sɛ ɔyɛ ɔbaa. Ɔso ɔbɛnyem. Ɔso ɔbɛnyem bi. Sɛ nyɛ baakofoɔ nko na ne papa ne ayi. Mɛboa. Ɛnyɛ baakofoɔ. Mm. Woyɛ ɔbaa ɛnyɛ dɛn abɛware. Mm. Woso bɛnyi bi. Sɛ onim sɛ de nyinsɛn ɛɛya. Mm. Sɛ onim. Enti ɔbaa ne ba no wo nsu na woteatea no wo sɛ wagyi mi. Wagyi mi. Yes. Wɔne na wɔda bia osu. Dabi. Pɛn na wɔte no nnipa nyɛ ɔmɔbɔ wodi n'atɛm. Na nansɛn ɔsɛ me nam adeɛ agya sɛdeɛ nyame wɔ ama sɛdeɛ sɛ ayɛ tenten kɛseɛ yi tiɛ nam a nnipa hu yɛn yes masɔre ba baako wuma baako wɔ abɔmpi mm. na me kuma so afrɛ me sɛ awo aka na yɛdi mmirika kɔ hɔ mm. mekɔ mmaayewa bi a ɔmu gye kyɛ sɛ ɔmu nhwɛ ɛna adeɛ mo pɛ deɛ ɛna sɛ yo mesrɛ mo ne yɛ mekɔ mm. ɔmu bɛyɛ me ni mm. ɔma no ne ɔmu tiri ho bi a ɛnso ebi kora na ka wonim me a ɛne baabi a ka ba bɛto me no ebi kora ka bɛyɛ wo den wobɛpɛ obi kyɛw sɛ bi nipa bɛ sɛ mekɔ ne nkyɛn ba meduru hɔ sɛ meyɛ saman eh? anadwo 12 woanya visitor so ɔyɛ saman so ɔyɛ bayifoɔ so ɔyɛ deɛ wobɛdidi matam hmm. ɛhɔ anam daa m'ani mebɛduru na frɛ maame ne sɛ mbɛ wɔma mama nwuram ɔmu bɛdi matam ani o yɛbusa na sɛm kwa no wɔ ɔkɔ ah borɔfo kora mpo ɔmo nte obi sɛt mpo na ɔde yɛ adwuma ɛnso ɔmo mua deɛ wawawawawa obɛdi matam nam sempaakyɛw mekɔɛ na mefrɛ maame no nti sɛ meyɛ bayifoɔ ɛna meyɛ demon bi ɛna asɛm no yɛ meyɛ adeɛ na mede bɛyɛ wo ɛhɔ na instant judgment panyan ɛdeɛ na mede bɛyɛ wo ɔsɛ sɛ maame bɛyɛ ɔka asɛm bi managers a mote adwuma ma ɛma weɛ na yɛm dɛ lady baako ne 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 school master mm. amonita na sɛ wɔpɛ no tikyafoɔ nso yɛtwa wura mu mm. sɛ wɔpɛ no ɛna ɔfrɛ lady no sɛ lady nso ɔyɛ possessed dada wɔhunu nipa ko a ɔno onim nipa ko ɔyɛ mm. ɛna ɔdɛɛdɛ ɛɛ manager naa na ɔne ne kɔɔ hotel ɔsɛ manager mepɛ w'asɛm hmm. mebɛ adwuma mu nyɛ me bɔne da oh. nka medi wo bɔne yes nti gyaa ma asɛm ɛna ɔbaa ne da hɔ ɛna ɔpɛgya ne nan kɔ soro piramire paa sɛ ɔte yi epuma n'ase hmm. ɔsɛ menyɛ nipa o nyɛ nipa nyinaa ne yɛ nipa hmm. nti sakyera w'adwene ɔpɛ ma asɛm dodo mebɛ adwuma nkɔ ayɛ me bɔne da ka me ne wobɛda ama deɛ wɔsɛ mede yɛ mede ahyɛ wo mm. hmm. wo ha na nyankopɔn ɔyɛ nokwafoɔ yes tikyani bia mhm. wokyerɛ adeɛ a wo nkurɔfoɔ ma wonim sɛ tio hmm. mpanimfoɔ sɛ ɛtwamene bi osuro deɛ ayana na kwaseabuo kwaseabuo wodeɛ ɛnti na bible ka no ɔse gyae na wɔmu kwasea ɔse hmm. gyae hmm. Saa na Bible ɔso ɔso de twa so ɛnkasa. Deɛ ɔso kyɛ wɔn nyinaa no ɔba. Wo bɛ wo ba no bi o, wo bɛ ware. Adeɛ ɛhyɛ paa sɛ ɔbɔ ɔba ho ka. Ah. Akɔtua boarding fee ɛde no akɔda sukuu mu sɛ wɔn nkɔ nkɔsua adeɛ. Na wo tikyani wogyina fa kwane na ɛtwa mpono. Enti sɛ wo wo bɛ wo ama wo ba tumi ayɛ papa. Woboa na nka nyame ɔnyɛ nokwafoɔ. Na nka nyame ɔnyɛ nokwafoɔ. Woboa da. Ɔmo hwɛ nkwadaa no dodo. Aboro so, aboro so. Kwasia bi a ɔsi mi yɛ teacher ni. Mokura nkurɔfoɔ sɛt mpo na mode yɛyɛ adwuma. Na ataadeɛ kɔ watoto mu asene fa. Na ɔde gya nkwadaa no anim. Na me me m'ani gye ɔhene bi ho. Ɛm sɛ ɛto so asɛ deɛ yi. Ya ya saa ɔhene no. Wakye wakye tikya ni bi ano ɔhwe no. Ɛbo no papa ha. A ɔkɔnom nsa so ɔkɔnom wi. Ɔkye ne bo no na agorɔ ni fam. Bibi a mo obi nkasa sɛ Awurade ayɛ sei. Wɔse Awurade wɔnyɛ Awurade wɔntumi koraa. Wɔyɛ kyɛnkyɛn wɔnyɛ bi da. Pa yɛ ne yɛyɛ so ka. Enti mo a mowɔ tire mu ntie me. Mo a mowɔ tire mu ntie me. Ɛmpɛ ne Onyankopɔn sɛ ɔbɛdi asɛm bɔne. Ɛmpɛ ne Onyankopɔn sɛ ɔbɛdi asɛm bɔne. Na Otumfoɔ bɛdi amumuyɔsɛm. Otumfoɔ sɛ ɔbɛdi amumuyɔsɛm. Na mmom. Na mmom. Onipa ne yɛyɔ so ka na Onipa ɔtua ne no. yɛyɔ so ka na ɔtua. Na sɛdeɛ obi kwan teɛ no. Na sɛdeɛ obi kwan teɛ no. Saa na ɔma ne Saa na ɔma ne to no. Ampa ne ampa. Ampa ne ampa. Onyankopɔn nni nsɛmmɔne. Onyankopɔn nni nsɛmmɔne o. Na Otumfoɔ ntia atemmuo. Na Otum Awurade. I can't stand. Otumfoɔ nni deɛ. Nsɛmmɔne. Ɔnni nsɛmmɔne da ma me me nkwasi asɛm ɛna obi tia me ka woyɛ woyɛ false prophet nkwasi asɛm a wodi no yes awurade gya wo kora ne ka awurade ɔnyɛ no kwafo ɔbɛma wayɛ mmɔbɔ hmm. nipa ne ne mogya na mo nom no hmm. wobɛyɛ mmɔbɔ da bi wobɛka yɛ su ɛso ne ayɛ late wobɛka yɛ su na ayɛ late wode kɔ so anom nom mogya ne saa No, mo sɛ MPs ewuwu. Yes. Nso mo wu. Paa. Ɛka ɔsɛ mo a maka no mo de sua nyansa na mo de tu mo fo. Yes. Sɛ wiase yɛ sɛ yɛ ɛyɛ ɛyɛ fucking place. Paa. Sɛ wiase yɛ nya nidasoɔ. Hmm. Ɛmma nipa wɔ sɛ nipa deɛ ho to so. Hmm. Wɔn sɛ wɔasisi wo nuanom aa apaki sika saa wo de yɛ dɛ. Wo de yɛ dɛ. Hwɛ nkora na wɔn yɛ adwuma. Hwɛ nkora na wɔn yɛ adwuma. Wɔn ho kyerɛ wɔn ankasa. Nti ebi wɔn nwiinwii wɔn mu. Yes. Etia wo. Sɛ akora no wia wɔ adwuma no mu ɔbɔ ɔkorɔ no a, sontudua bɛba. Mm. Deɛ nam no so bɛba no. Onue. Efisɛ yaw a wode yɛ no nti na wɔbɔ saa korɔ mu nti Awurade bɛtua wo ka. Ah. Na meka kyerɛ no sɛ ɔno bi yɛ adwuma na osisi na akora no di yaa na wɔbɔ korɔ no wɔ adwuma no mu a, Awurade de ho akatua bɛma wo. Bɛma wo. Efisɛ sontudua bɛba deɛ nam no so bɛba no. Onue. Onue. Yes. Hmm. Enti wokɔ fie a week biara na oyere ne wo ma everyday wokɔ fie dwa kura wotumi di dwa wotumi di dwa bɛɛ 5 million. Hmm. Apple abɛtotɔ watermelon ne nneɛma abɛtotɔ na ɛkɔ bɛɛ dabi atotɔ fruit kɔ fie. Hmm. Wotumi spend 5 million a day. Ɛna deɛ ɔne ne yɛ adwuma no ɔma no 2 million a month. Ah. Wosɛ woyɛ wicked man. Pa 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 pa. Woyɛ wicked man. God will punish you. Yes. Haswa. Wosisi amanfoɔ saa deɛ sisi adan totɔ cars. Ɛna dan sisi wɔ saa na nipa nenam. Eh? Ɛna nipa ɛbrɛ. Sisi dan no tugu saa ɔfa nyɛ hwee. Adwembɔne kwa. Deɛ adeɛ ne yɛagye wɔ wiase Ɛnyɛ hwee. Awurade nni nsɛmɔne o, ɔnni nsɛmɔne da. Nkurɔfoɔ no dua, me amani, before man and God, sɔfo Godfred ba ha mu musa no, young girl, wahyɛ atade tantantan bɛforo bus, ɛna ama me panyin mu ɛka kyerɛ sɛ abaya, ade kyerɛ adrɛse tantantan sei. Ah, gye phone, na firi nyame sɛ madrɛse tantantan nti ɔmɛyi me kra. Hey! Monkɔ nkurɔfoɔ no dua, Eastern region, Tafo. Sɛ ɛbɔ fu. Kaa no eduru ya esi fam no, osi no girl no egye kɔ fam se wɔgye kɔ fam se atim. Sɛ wote yi. Wagye ampa. Before man and God ne me Bible, momfrɛ sɔfo Godfred Kumasi na mummisa no asɛm wei. Eastern region. Wagye. Girl no si yɛ ɔkɔ fam ɔkɔ fam tim. Oni yɛ ɔso ka. Wɔne yɛ ɔso ka na wɔde bɛtua. Wommu adeɛ, wommu panyini, wommu akora. Wo maame panin wei ka asɛm kyerɛ wo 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 wo. So far as sɛ woyɛ sɔfo panyini, hmm. so far as sɛ asɔne yɛ ɔdeɛ nti sika ne wɔ mu no, wote sika no anyhow. How dare you? Eh? Sika na sɔfo bɛn na ɛwɔ sika? Sɔfo bi ani sika. Kɔla sɛ na ɛyɛ hwan na to yɛ? Ɛyɛ nipa. Ɛyɛ members ne dea. Sɔfo ayɛ rich man. Ti me me baa bi a me se me ni obi afa, me wɔ Kristo afa. Ah, Because me pɛ me nkwa me nkwagyeɛ. Hmm. Enti deɛ Awurade bɛhyɛ me no ɛna mɛka. Nokwasɛm. Ko I know myself. Yeah. I know myself. I'm very young. Yes. Ɛna Awurade apeke me. Yes. Ɛsɛ ɔde me bɛka n'asɛm. Enti me ni say. Thank God for that. Pàtó ti deɛ mɛka. Yes. Enti asɔfoɔ mpanimfoɔ ɛno a mekan ahemfo heaven kɔ ɛden. Papa. Asɔfoɔ mpanimfoɔ heaven kɔ ɛden. Asikafoɔ heaven kɔ ɛden. Asɛm. Ti mo bɛ tie a mo ntie. Hantan ne ahomasoɔ ne twɛn nko. Enti na wopɛ ntɛm a wokɔte ho kɔte ho. Sɛ ɔte ho no sika no obiara no mɛkyɛke. Obiara no nkyɛke. Di. Woyɛ boss. Di na deɛ ɔso kyɛ wo no ɔbɛyɛ dɛn? Ha. Bɛte. Asɛm bi reba. Rich ka asɛm bi wɔ asɔre mete yɛ mewɔ dɛm a mekae a ɔse bra kwaku na ɛkae ɔse da Yesu bɛba no nipa bɛtɔ wuram sɛ nipa bɛtɔ wuram na sɛ wuram kura na da na wura na bi wɔ yɛ akoto. Ɔka yɛ mete hɔ na masɔ sedeɛ mu. Da Yesu bɛba nipa bɛtɔ wura mu. Ewura so deɛ ɛbɛtɔ mu bra wako. Ewura no kora wonya bi atɔ mu anka ada nyame ase. Wonya wura no bi ne watɔ mu. Wonya bi ne watɔ mu. Nka yɛyɛ teaching so ba me ba na awurade de message ma m sɛ I should turn it. Yɛhia 2 hours. Because awurade ɔbɔ kɔkɔ. Yɛhia 2 hours. Eti leaders mpanimfoɔ judges lawyers masa nipa yɛ esu asa oh. ɛyɛ too oh. much oh. ɛyɛ too much ɛyɛ too much. Ah. Aboroso aboroso. Awurade hu nipa mɔbɔ. Amen. Awurade hu nipa mɔbɔ. Eti ɛwɔ sɛ mpanyinfoɔ bu bɛ sɛ nka aboa sempere mo. Na ɔsɛ nka ɔwo ba bɛnyi na nka otu adɔbɛ asi ama no adi. Nso adi nti na antumi ama so. Onim sɛ nka ɔwo ba bɛnyi na onyina otu adɔbɛ asi ama no adi. Baamoa no. Amoa no. Nti mpanyinfoɔ saa bu bɛ bi sɛ abo ɛɛ ɛɛ ahaban wei ɛfɛ ɛɛ what do you call it bese bese ɛne ɛɛ aboa wei sɛ nyankomankɔ sɛ dɛ yɛtase ne nyansa mu saa ahaban no da hɔ a ne nyinaa yɛ pɛpɛpɛpɛ so wobɛtumi ahu baako afa ade sɛ obi wɔ nyansafoɔ obi a n'ani da hɔ paa nti mesrɛ wo wo a wotie me leaders mpanimfoɔ enyimanyima ahodoɔ how a wotriti nipa hmm. hunu yie sɛ ɛyɛ aduaba ɛna watutu fam ade ahyɛ hɔ nti nya abotere a na twɛn sɛ ɛbɛso na te nso wobɛyɛ dɛ wobɛte hmm. hmm. ɛnɛ deɛ ɔwɔ aso no ɔnkyɛ dɛ wohom ka kyerɛ asafo yi next week yɛbɛtoa so bye bye.